moto ya bwa wan papa ensem na ko piapia bia firi nkran kumase ne bene na dabra ya de baba som sa no pa no nsia akan kase na ensem awodro abete ne de bebrede ntwo eyanwuma ko bia da roma na ebu aso ase ne ewsika famu ansa na no se de da meka ne de aseda wampam asida soku de do akona kono tiso babu na wosi odan dwom ene asante achema menti adwom kodidwa Maakye Asenso Limited K Asenso Limited enafi Akim State University College one modi omusika asoyasen ene anopei enkrata free asoya wonum hwe Ghana esika sem so abeto bonten se wa wo keka se osofo hwe Ghana esika sem so odinadwuma to no enya no kure na enya no kure no so kan no ahwe ye pa esanse waso betumi anhye na communications officer the Manual Democratic Congress and this Manual Konora Sameja fidi atudwa wache se committee ya wonma paso wo mo hwehwe kaka wo no no wo mo ye kataso muamuaso omampani na nado dangwa kufuado ne mra nimni ba ko kase pa babontin se LGBTQ hwan bill no ma won mo njintum ne ma won mo njintum china eno nsem ye deba na adehia wano so wodwa ha wachimasa district wano mcheso ma district de obo haw se de tie ne nyasam kotoa sansu ne betrabo so mpo ye beko obi maso na Nigeria kidnapping sa to ntwayo wano ma ya menne sam no kase a post fonsa kan koda be ye adonumienu ede edumienu ne nasefo ya chichi won mo ewo se adwuma diwe hu ensem we ni afoforo bi na no pay yesin kunwa de beso mo sa no pa no sia kase bona de achi ewo abefo ntintan kase no so Facebook YouTube Instagram na Twitter ni nyina da henka 93.3 FM Facebook ya na wa like wa comment na wa share na onua so enya bi ahwebe bi ayetie yi eyaku Afrakoma studio akenkanfo abeti aku anin kusi buadum kase boy radio station information centers one mo babreduasa fan live FM akan kasebo yo bomua ya jibe bia information center achim asane kosiewa ewa kosiewa krom osono information center ewa achim esam nyame ne hene information center wachim ofosu krom ena nyame asam information center wo achim kroba se eye ni da so ne awrade Prince of Peace ewa strase Peace Information Center wo kokobe eno sewa information center ewa achim anyina se ko sam information center wachim achiase keka no krobo eye adom information center Peace Info Biz Watakrasi Tokuya Ebutu Achim Odumase Adwempa Information Center Jinanko Jama North Chidom Information Center Ewo Achim Adubiase Bono Mantemu Abapa Information Center Goka Sumnyame Information Center Eya Chirimenke Information Center Dai Kingdom Come A Police Zevo Asioko Jama no Bono Mantemu Eya Duapa Information Center Afiade Shimama Nsem no nkyeremu enie Baya break akrani no manfo frase yakeka ewa abefo ntintan video su Facebook live YouTube Instagram and Twitter WhatsApp kran so ka ho omanfo de bitoto mo status na asema no mo kan say osofo hwe Ghana yesika sem so onimnyafo Ken Oforiata odinadwuma to so osofo hwe sika sem so eno nam so amankrata free Ministry of Finance asoye hwe sika sem so anu ye press release one mo say yembom chade cheni na say krata ni din echese kasa ediafa onumnyafo Ken Ofori Atahu wamo se enya de onumnyafo Ken Ofori Ata edna adwuma to so so afo hwes kasem so nemom na koma so ade ne nani so ade hunu ya mapani na nadodankwa kufado ede ato ne so ama obodwuma wadre ene so obehwe ama Ghana esikasem agina ne naso pa na momman kankon so agina ne naso eno ne na koma so ade ne nani so ade hunu kase pa ye opanyini ene na nadodankwa kufado aya adwuma kosisa opanyini ebefra dwaso na wato ne dwumadie so eno nkrata no mode abase enya ne kreda ne enya ne kreda ochina nti wa beti so obi kan oba bia se osofo hwes kasem so onumnyafo Ken Ofori Ata edna adwuma to so osofo hwe Ghana esikasem so no osisi ni hu na enya ne kreda esanso obadwuma wadre yesi wa beti bia no fato asum se eye ake yesi enu ntutia emfa nyasem na nukuru bia enim krata ba bontin enkrofo wonum sa hyase eye wonum ahwenkutan die so ewa so ye hwes kasem so ewo Ghana amamumu
ebusua ya committee ne twetwe kaka wo mu na eno na sameje mfidi ababonte wo mo chese committee a wono mo ehwehwe kaka ni wo yi no committee no wo mo ye kataso mu aso ni nyina ne se wo mo bia ni mo se kaka yi ni wo wu ye no eye demonstration bia wono mo ye wadwira eno ne nam so ema Ibrahim Muhammad eke kaka hwere no nkwa na committee ya wono mo ati committee no so kire se kaka wo wu ye nyina eye ebusua ntokwa wo mo chese ebusua ntokwa ene nam so kaka eye Ibrahim Muhammad ehwere no nkwa na owura sameje fichire se na adenti na committee betina ho na munim no kre se eye demonstration etuatutuatuto ye wo botutututu na nam so eye Ibrahim Muhammad kaka yi eto na nanam wonse do na committee betwa ntro kase etise ebe kase eye ebusuantokwa na nam so kaka wu